sunyane enhye sikadwase minnim se sunyane enhye asantemayase sunyane enye subservient to any traditional area yansom hini bia ya konwane hye hini biase sunyane yede ye ho sunyane eye ne man sunyane ewo ne tumi sunyane wo kwan efa aso kyekire nya ohini bia na de sunyane eba besi ho ede hye wo bia ansa eframe obo aman bofutia bo amponsema otoso mienu mene sunyane kronti hene na ensembi ene niema bi akoso ewo aha ehia se meyima no na mechirem de edikan no sunyane akwamu hene oye acting president of Sunyan Traditional Council no waka ensema hodo mienu bi ewo videos ahodo mienu nipa ebeti bia no de tag me se me na meka asasem no nanso mpese me hia mo enne na meyima no ede ekire mo se sansem no sunyane akwamu hene ekaaye no enye sunyane kronti hene obo amambo futia bo amponsem na ka asasem no de na metete no se sunyane kronti hene se emre bi atwam na sunyane ka asantema council ho wajatum se na hoye western asante na hese de enka asante ho bi ti se sunyane kronti hene wonim na amamra onko no ko sunyane abakọ semiye de edikan pa no eye se eye mekobono de edikan no omo msantwefo bi kobisa no efa sa mekobono no program no ho asem ema na koka ensem bi se ebre bi atwam no na ebono ene ahafo nyina esom asanteman eye otumfo na enne na nipa no anya kwan na fe anya fa ahodie afe de etebun ahafo nti anya fa ahodie true abronchempem sa asem na okaaye no omo de tage mi na anya me na mekaaye na mom na kwaku saben we sunya na kwam hene na ka sa asem no enne nsoso we otumfo akoka se bunu ahafo anabunu enkuro bebre wo ho eye ne dia na oboboye mane ba bedru se sunya no sokra ye ne dia enti ensantwefo kobisa na kwaku saben biu na kwaku saben esa kire mu biu se eye nokre se sunyane na yasom sikadwa ewo brebia atwam na enne de esa abronchempem nti ye ntoaso ensum sikadwa biu omosane ekokoye sa video no na makwa hu se blogger bi nsoso akwa akosom blogger no o kire mu se ese sunya kronti hene akoka se na resom sunya ne som sikadwa kofi me pese migina na me ka de kire blogger na o kasa asem no eni wiase nyina se sa asem na akwamu hene eye o acting president of Sunyan Traditional Council kaaye no enye obo aman bofutia bo amponsem na kaaye na mom oye kronti hene o na kaaye na mom eye na kwaku saben na ka sa asem no na sa asem na kwaku saben kaaye no okade ma Sunyan man nyina na okafae esanse minhunu ye na mebedi akonwa mfie dunwotwe ni mene na Sunyan man hene na bosoma so nkrewe otoso no masom no ansa na mewura na ekọ baabi eka baabi ensida sana na aka kyerem se brebi aduru na brebi wo ho Sunyan Traditional Area ana Sunyan Traditional Council ana Sunyan man na osom sikadwa kofi na kwami hina sam na oka no oka bibi edfa Western Province of Ashanti ho na me pese na kwami hina nyama bi wa mebisa de na pese me kire mu ma ye nyina ate ase se Western Province of Ashanti administrative province enye traditional province enunti se yeka Western Province of Ashanti ho na enkire se Sunyan esom sikadwa kofi ana Sunyan ehye sabi asante asi because of say ye friend Western Province nti if you say ya amene mo ka say no there was Sunyan East, there was Sunyan West, there was Sunyan Municipal, Sunyan West Assembly ye friend Sunyan West ne was Sunyan Municipal enkire se Sunyan West no Sunyan man dia na mbom administrative
structure aban ayo enti se administrative structure aban administrative structure na se ye nyina ko ebi omo basunyan eba besom eba MC ana DC ho ana omoko domase ekokosoma enkyere se ehemfoa ewo ho nyina no ehye sunyane ase de etoso mienu a ampese meka no kane na yewo bunu ene ahafo no na sunyane ena ye regional capital obibia ofri tachiman ofri goso ofri mbem ofri enkransa sampanyina eba no ye capital ana ya henkuro ene sunyane enti ye kwa akosom nanso eno nkyere se na ehemfoa ewo saa mmea ne nyina no ehye sunyane ase enenti Western Province of Ashanti no administrative province enye sabi traditional province say esan senti no wesom na kwam hene de esan wenu nti na sunyane esom sikadwa me pesem bisa na kwam hene na onya no mawiase ni panyina ate efisa mimi nim se sunyane enhye sikadwa ase minim se sunyane enhye asanteman ase enti na kwam hene omomoden na onkyere mu ne edikan ampesa na kwam hene eye ne se omomoden na onkonkope document bi a ekire se na sunyane man etua royalties bi de ma asanteman eno nti se obi ahene bi esom ohene bi a otua nto de mahene no eno nti ne edikan no omomoden na onpe document bi a ode be prove se ampa na sunyane esom asanteman ekire se yetua nto de etoso mienu me pese na kwam hene esan ekire me ohene baako a owo sunyan oye sunyan man hene a ono nso ko sabi manhia ekosai yese ode sunyane ekwa akosom asanteman na kwam hene empesa hene ne din ene afekura sa hene no ono ede sunyane ekoye de etoso biewa me pese na kwam hene obomoden na ohwehwe na ohu ene se sabi mpaduasa sunyaman ewo ho no onim ne yan mini nyina ne yaman hene ene na dwanto hene hemfu no bebre hia amma na bosoma sontwawi atu nanum tuo ka kire yen se sunyane enye subservient to any traditional area yansom hene bia ya konwane hene bia ase enenti se akwamu hene gidi se sunyane asompen a omprove mawiase ni panyina ante na omfa sunyane ti enkonkohye akonwa foforo ase efise onu akwamu hene ne de utie ne nsem na okan na ekire se ofri sabia krofrom na baha se ofri sabia krofrom na ninu yakuma edi sabia krofrom akwamu hene a onu ni na kwamu hene na wodi sunyane nya sabia krofrom de na ntoaso a enenti so full se sabia krofom de no eno na atoaso abahade a onkone sabia krofom no nkonkodi na kodwa na ontumi enkasa oye acting president of Sunyan Traditional Council na odi Sunyan ti ekwa akohye sabi asanteman ase nia edikan no ho biewu a me pese me bisa akwamu hene ne se obekai se 1960 na kwaku ba ne efe na sunyanfo de efe na kwakumosi onya sunyane manhene 1960 enti sunyane manhene ana sunyane parliament ne ehyaase that time 1960 ana sunyane manhene akosi 1966 free fanom ene kotokanom eyeku asa no mo wudro sunyane parliament na Rollins baaye no 1986 osan aban san epaja sunyane paramonsi epaja sunyane paramonsi not say sunyane aye subservient to any paramount to or any chief but sunyane enyane paramonsi no per or on merit say sunyane edru say onya manhene ene sunyane nya manhene enye obi ahu mobro nya obi ana de maaye eno nti me person bisa akwami say okai sa asem no na sabre ya sunyane nya manhene mprenu no mudie wo hen ena golden stool no ana sikadwa no ode sa manhene no ede ma sunyane akwami hene mra no mra ma kyekye mu maye nyina yente
na akwamuhene enhu se sabi saa de we no ebi asipan na ono akwamuhene nim se sunyane hemfo mienu bi baako ye na e manhene baako enso ye krontehene ekoye so mokwa akosom akonwa bi ema sunyama nyina ebo wo mo so dede se yensom akonwa bi a ema yetu wo mo nyina afra akonwa so akwamuhene nkai na onhu se nia oye no oton sunyan na omfa sabi ne sabia kurofo masem emfa ma metu sunwane na sunwane yede ye ho sunwane eye ne man sunwane ewo ne tumi sunwane wo kwan efa so kyekire nya ohene bia na de sunwane eba besi ho ede hye wo bia ansa enenti omma wo bi emma megina baabi na onkoka se sunwane ye ne dia na fa kina na ade kye eso abasi esie yakonwa mama yemfa nko yewura ho ye ni wura bia sabi mpreduasa abonofo animude sunyamfo animude yebetumi asie yakonwa yebetumi asie yehemfo ehemfo dodo san na awu ewo sunyane a yasie akonwa na sunyane timasi akonwa na wabra wanko ba bia ehemfo ewo nyina sunyane tie na konwa wanko ba bia eno nti yempeso obia baba bagege sunyane momma yenni ye ho so na yenhu se sabi independent sunyane yono sunyane ye independent till the end of the world enenti mesra se nananum nsamamfo hwedi amponyame emwa masunyane onyankwa ti sunyaman enkwaso Ghana man kwaso bunu man kwaso yankambom se sunyaman mumma yantetiye mu na adrubri a esese sunyane yakabom na yebo sunyane ho ban na obi ama mefa sunyane amfa nko na sabi mpeduasa sa wo yesunyani na wo ye dehye sa wo tie konwa so sa wo ntie konwa so no it is your responsibility say o protect sunyane na sunyaman etimigina medamose